Amen. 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 Onyame ayade. Yeti nka se nyame nkonkron ewo ya ha donhwere mu. Amen. Amen. Sabre mu meda Awurade ase. Namada osofopani apia kubi ene ne yire asompanimfo women's ministry mpanimfo ene asafo manyina meda mo ase wakwanya mode maame akonya kasie ya ahobrasie mu mama me kwanse mentena so onyame wonhyira mo onyame wanya mo kasie de mo hwehwe bia o mane nya ho mama woni din mu yebeda Awurade ase sabre me so megina ne ujezi asafo Ebenezer Maranatha anemu women's ministry osofo amufa anemu eda munyina ase wo munyina ase wo mochia mo wo mochia mo pa onyame wo hira mo me mo mpaye yenya nkopon ti asefo yeda wase ene dei wona wa ma ho kwan enye ya ho odin eno nti yesro bagi wodwa onyame tumfo bedi wo hene onyame tumfo be kasa na wo ma yeretie yeda wase wo Yesu dimo amen yebeda nyomtofo nyina se women's ministry anokwase munyom emu ohwam papa mede nkra ne beko Women's for Christ. Women's for Christ. I'm a woman of value. Women's of Christ. I will go reach my word. Amen. I feel the adaje ni mo. I will go reach my word. Enti mo me nye ho adwuma. Nyame wo hyira mo. Yebeda yofofo na se wonwum deda o mode emaye. Kwafo nyame hyira mo. Organist nyame hyira wo. Ya yenim ewiase mu sese ne ekọ anu ntimi gina onyame ya nemu egina ema nyina nemu kase ene wiase ayehu na ehu ayeye no aye no ehi ne ebenya somdue ne enya awrakikire onyame nkuto ho ene ebenya sa awrakikire no anu ntine ne ye wo nyame fie ha ya ka se na wotwe mu yehu de nyame yeye wogie nyame de gi fili asafo ene osofo pani wogie wode gi Jehoshaphat ene ne mai enu nti ye gidi se ene de onyame de ye hwehwe no waye wie asa me ne mo ha onyame waye wie onyame waye wie ye hwese de wiasisi kwa ye nhwe Syria de siye ene Turkey ene ma ekoso enye anigye eyareho eyasefe etoro bie na wo bie TV na wo hwe ne ma ekoso a na wo kase na aden nanso ne nyina onyame aboye kokose yehu wanimu a yehu se ne maye na yeden aben eno nti we mi yehu se Awurade maye no aben na ewo ahaya ene ye asemo ye begina so ne akasa no ye begina ye mpaebo so ejina mpaebo so reforming prayer sane empaye ebetimi asesa Yesu ene ye bra ni yenya hoden power yenya tumi ewo Awurade mu yenya tumi ewo mpaebo mu onuame kase da ne da ye sori a ya ye kai nyame anase ye betwen se ebra wo haw no ayeden abra mane na sori no ene ye bekwa hwe Awurade ana moma ye hwehwe Awurade abribia anopa awia anwumre na Awurade ma ya hoden a ye betumi ade agina ohaw bre nyina mu ye kan say amen amen na mom ye nya gidie wo Awurade mu awia ye bre mu enne afin kransam a wiase fa na nyina women's ministry international prayer ekoma se yenye mpaebofo esas empaye ene ya ade nyina yi
ene tutu ne maboni nyina afri ya brabom se ye jam paye a enuanom ye beye mobo esansa oboniefo no bubom se jata ne wopanyame ma ase won na se ye kura ye mpai bomu a onya ye nda ewo ne din mu eno nti ye nkura mpai bomu de biara da ye emre ho ene ye bekasa afa wona empaye transform wo mu ewo ebre mu odin nanso wotimi gina ye si ehwe Peter ebre bi Herod soriti asuafo no ye se asafo no mu no obetoro wo mu nyina ase wo hyase na wo ye wo mu ayakayaka de wo ka kiro sem na wo ha wo mu ye enu nti wo ku James oku John na wo mu de Peter ekoto afiase na wo mu twen se ade ebechi ne yeyi Peter akokunu no asuafo no bompaye wo mu hu se ba bi aduro no ehia se wo mu bompaye asuafo no nyina aka bo mu ewo faako na wo mu bompaye bepacho akenkanfo no bekenkan mame a at 12 no bepacho ba sha ase aka mame 12 1 going. Asomafo nyuma eti dumienu chichemu baako ekro no eti fiase mo se wodi Petro eto afiase baako no se sabre yi ara ana ohene Herod etna ne nsa ye asafo no mu nipa bi ayayade mienu no wodi nkrante kum Yohane nua Yakubu miensa na wohunu se eso Yudafo wase na wohun se eso Yudafo aninti otoa so kofa Petro so nanso na eye apiti enan no na woche no na wode no koto afiase na wode no ye asrafo ba nan a wowen bon sa ahodo nan ensa se onwen no na wopese twam afahye no akiri no woyi no kwakire oman no enum no afi wode Petro koto afiase hode nanso asafo no to aso bo onyankopon empaye ma amen ensia no etifiase mo so obofo bi beyi Petro ensia no anadwo no ara a Herod beyi no akro no na Petro da asrafo baanu ntema a wode nkonson mienu agu no na wenfo a woginagina epron no ano resra afiase no na wohwe Awurade bofo begina ne nchen na edan no mu ho ehran na obo Petro nchen na obo Petro enchen mu nyane no se sorinte na ne konson no free ne nsaguye amen enwoche no na wobofo no ka kire no se bo waboso na hye wo mpaboa na woyesa na wose no se free wontoma na di machi na wo free adidi na chi na onim se de obofo no eye no eye ampa efri se osusu se orihu nani so ade edu no na otwa awenfo a odi kan ene won a wotoso mienu eho odu dade pono a edi odu dade pono a ede kokuro no mu no ho no na eno ara ankasa bue ma won na wo free edi twa mu brono baako so na entem ara obofo no gya no ho edu baako no na Petro eni ba ne ho so no oka se afi na mehu ampa se Awurade asoma ne bofo abeyi amen Mesamo ato aso amen yedi Petro koto afiase na se ne netro se moka no asuafo no eka bo mu bompaye na wompaye bo mu no onyame soma ne bofo e ma ne koyi Petro na bre okọ afiase ho no wo ma no ede ne ho bo no
na ne naso konson no eteteye na wode ne twamu a kopieye na ye Peter said da yeso enu nti ebra wo pie no na wokọ nanim kakra no hu se no ka se ni suade hu na mo ayasem a eye ampa se ampa onyame aba afiase ho abayi na firi ho ene ye ka ne se de empaye etume ye no na ebra suafo no bọ mpaye no hwe de onyame oyeye na ade ba kwa enwanwa ne se na asuafo no egusu bọ mpaye se ye beyi Petro wo mugusu bọ mpaye no ampa onyame eyi Petro ene ye ka ne se amen onyame yo nwanwafo onyame wotumi eno nti yehyiam ye mpaye a yebọ no Ewurade obetie nyagidi se obetie se tie bia Ewurade betie onyame tie suafo na Petro ekofie na bra okobo opono no Roda hu se ababa ba akwa friend Roda wo hu se Petro abopono na wote ene no wokache suafo no se Petro wo epono nachi wo mo se ade ede na hawo ebesi de na Petro wo begina epono nachi asono mo bompa yo onyame yetie mpa ye na wie nanso no mo gi wo mo ho akyinye onyame ye mpa abotiefo eno nti ya me ye nyi ye ho akyinye ye nyini se de ye ka no Ewurade wo beye eno nti ene de enkonson biara obonefo de akyekyere ye wo Yesu de mo Ewurade badwiri ene de enkonson biara wo Yesu tumi mo Ewurade badwiri ye bedi ye ho na yebe free yebe yim ye ho afiri mu na be ye sada ye son no esanse ye nyankopon wa ma ne nsa so onyame tiase watiase onyame tiase onyame ye mobrohufo anu ti yeba na nemu yi gidie ne hia se gidie nemu a ye ntimi nso ani ye ni ye ne de ye ka nyina eye kwa hwe de nyame ye na asuafo no agi atinye sa ana story bi esiye a true story na akwahwefo story ana wobi so ewo drinking bar ewo nchen na nipa kro no pese wo ye ma adwuma ne koso na wo sabie foforo wo ba se wo mo ho no akwahwefo safo no empene so ewo niema ekoso a eben wo mo na opani no ekosi foforo kase pa no woto nsa wom enu nti wo mokọ ne nchen ene ne koka se bebia wosi edan ne eniema wo beye no ene ye niema no enko nti nka beye agyae na wampene oye no si na de ba ye nse se sadia bibie no wo ebetimi ede yi papa yi ene ne niema yi afiri ha kampa bo ho enti asafo no hia bompaye na wompai bo mo no so na wosi ye no ejato mu enu ti ese na ese ye no maame ne hu se akwahwefo no mpa ye wo mo bo ye ne ntina ne store no ase wodo mo kokot enu ti wo mo kokot no ye de asem no ekoda jeje no hwe asem no na wo se asem we de ebe ye de meboa Kristofo ese nyomwa maame no so gidi se eye won no mo bompaye wona woni mo Awurade no wo hu bibi wo yemu nanso yenya yete Awurade mu no ye hu de Awurade ye wonyame tiase eno nti mpaye wo mo boy ne ye adwuma ema eja beto mu ese ye bompaye yanyini ye mo mpaye onyame wo betie ne ye hwe de onyame wo yeye etoro bia yankasa ye ne ye no mafoforo ehu se de nyame wo sitie ye yi nyame nkire ne nkase se wo mugina se eye no kwasem ye bompaye ne ye de ye bomma ekire Awurade enti se so na hia ye de ye nim ho hwe nanso wo ka se nye wo mo empaye no ena ye dan ena bubu so ye gidie sua etoro bia ye ntimi nyi Awurade nkire na emo ye ka Awurade hye ewiasefo kura toro bi wo mu hu se onyame aye som no oye kase wo tumi na oye tumfo eno nti bibi biara aye nkyekere bibi bia aye ohaw
amane eda wo so dadwe bi eda wo so ne toro bi wo hu de wo ye no ene de onyame se obeyi ne nyina afiri ho wo besane wo mpo kire nyinara na wo bede wo ho edubre bi Hana na owo hawmu owa manie mu na yehwe sane ema eduru se wawale na awo ma yenim se esitie wo mo makosa situation mu no wo mu nim se de esitie na wo hwehwe oba na eba ma na wo kunu asan akwawale foforo aka ho na de wakwawa na aba no wawo imagine e de na ebekoso ofie ho wo gigi ne ba ne kro bebo akutia o ma ne ba na adwane a odbebo akutia eno nti panina edi Hana ni yie wo tete no wa ma na nya hoto eno nti panina wo ko Hana ko stress mu Hana ko ya omu nusuo mu na Hana hu se de ekoso no esese wo sori wo dan na ni ko awrade nchen na wo ko bom paye na wo ko awrade nchen se wo ko bom paye na yehwefia na Hana edu afibia wo mo bo afode na ne kunu no ema ne de ese panina na nso ni nyina mu no na Hana ne bonjo na de ohia ne se awrade beba na oba kane no tete no na woni ba na waye no me ne ye frɛ wo se wo ye curse eno nti na Hana o watete mu ema toro bi a ye ho ahomte wo akrafo no di nani ye anwum to nyina ye kutiabo ne nenamu ani tie nyina nenamu nye de hienie pebi enu nti sane me nyina atwetwe Hana ama okọ awrade anim na wo bompaye na wo bompaye na wo bra wo bompaye na osofu Eli babe hu no na yehwe se ne Hana nanim aye esu ni su ahye nanim sabe yenkan kura na hwenu nyina aka ho wasu ama ne hunam nyina show se awerɛhoɔ ahye no so eno nti na o ka che ne se na ade na wo ye nsabofo se na wo yoba wuhuni na Hana eda nani eka che sofo se enye saa enfamentu oba wuhuni ho na mente saa na awerɛhoɔ mu ne yawo mu ana maba me bompaye se Awurade bema me oba bani na eye na ena Hana papa yi ka sa kire no a eye ne ya enkade ne beye Kristo mama enkane ya nkebe den enka ye begya ye mpaye no awerɛhoɔ no ye di no na ya da ye ni se asɛm a ɔka no ne nti sofo pa na aka wo ya kire me na ya ka ye buso asɛm a kire no se ba ne sadia na oba huhuni no na etesa oba huhuni no wo ye nsabofo opentokwa asɛm ye na hi onfa bone nche die obi beye bia nya ono nko ade na ye se wote sadia Yesu de mu nti emfiri ye mu nko si ehe mebusam etie dueno baako enchiche mu nkron na oka oba huhuni se de ne su etie 21:9 Mebusem etie nu ba kuchiche mu nkron no ose edan atifi kukua mutena eyesne se oni oba ntokwapefo betena edan mu amen amen me ba jete sa woni oba ntokwapeni betena fie de na yesa obeforo soro ho ekom na wokotena ho eyasem mu odu pa
ene me say Philip for de Kristo mo ma yente saa ane ye ka ne say eno ti abusuam ba bia beko ye nanso me ye nyantokwa pefo me ye ntete ye mema no eye ne saa ombepe ba bia ye kom na wokotena dansoro no aye kom ne de na je say ha adwen ye because hono ebe de gro wanya nsuanom no wanya dwane adi na je say ye tete ye krunom eno nti Awurade ma ya botre da ni yenye ma nyansafo a yesu Awurade na ye fere Awurade ono nti wo se mfamento to saa ma no ho na maba wanim aba Awurade anim se me behwehwe Awurade anim adom eyampa gidi a hana nyaa ne ti no Awurade tie ne mpaebo Awurade sira hana na wo ye ne yie eno nti da ne da no na afibia wo kokoda Awurade ase na wo kwa esanse wode abofra no afam Awurade nti no oto patakari na wode akohye no na nani gi bosha no wahye Awurade no se abamu eno nti nani gi se da ne da afibia wo kosra ne ba no hana ohunama ne yie saa ohawa no namu nyina etoro bia yentimi mfam saa ohawa hana namu nyina ra etoro bia yentimi nyina no ni ya yede yankasa ye pesoade a emwaye na emwaye maye nyini ewo Awurade mu enu ntimi nuamo ma se Awurade shira hana na bra na wotwi ye ba nani babo mpaye ne ye bese ya no kire no se de na hana esu bo mpaye no Awurade be yamaye ye wo haw bebre ye wo amane bebre nanso amfa ho se ne etie ye nya wotwe honhom na Awurade obeye amaye ye hwe gidi a ye ni a ne ye hwe Petra ne ye hwe so ya ne ma na ekoso no e kire se toro bi a ye ba ne ye bo mpaye a ayese okay obi aba na wo bo ntemi so mebobi nemo ebra wo bo no fa woni si Awurade so ebra wo bo no ja wo ho nyina ma no ebra wo bo no bo abrabo konkron bo tere ne abrabo na ebra wo bo tere ne abrabo no onyame wo nya wo da biara da onyame wo beso wo mu na Awurade ebeye wo yie Kristo mo ma se ye bo mpaye a Kristo mo ma esa ya komenti no Awurade tie ye ni o esa se ye yabodie mu nyina aka akire na ye na itoro bi a ye value ye ho ye value ema Awurade ye yabodie mu nyina aka akire eno nti se ye ba Awurade ani mu a de ye bia no ye na komapamu a eso Awurade ani ene ye ka ne sen ebra ye wo haw bebre mu no momye mompaye na empaye ne sesaye empaye ne yiye free ye haw mu empaye ane meye ben Awurade empaye me ben Awurade se wo bo empaye bebra this week na meka wo da wo so daye wana ya won so daye obi wa da won so daye yes wo da onyame bekasa kirew onyame ebeyi ne ho adi a kirew eno nti moma ye ma Awurade na bra ye ben no na wo hu ye mobo na watie ye mpaebo ebra ye ben Awurade no ema ye gidie kosoro ebra ye ben Awurade no ema ye no kwadifo ebra ye ben Awurade no wagiye ewo ebra emu odin mu ebra emu odin no Awurade agi hana na wo yi ni free na titi mu ebra na emu odin no wo yi Petro efre fiase ebra na emu odin no a Kristofo ani ye hwehwe se bia ye som no enkoye oha amaye no wo mo bompaye na so no nyina ye den ese ebra emu odin no ye krata semu a ayo haw no Awurade yi ye free mu ebra emu odin no ye yade na eda ye nso na aye kwadanda ye hu ba bia ye mfa no
Awurade wɔsaye yade ɛno nti enne wonyame wɔyemu dia na honkonkon na hode na bowura ha dia na me bompa ye me dia danse ka kire wo se emfa ho wabusua no babia koduro Awurade se obeka ni nyina abom Awurade se obeka abom na wabusua be ye nsira e wo Yesu din mo yenua baabi eyare na oyare yarewuo na enidaso nyina asa asafo mpanimfo asofo ekọ ne nkyɛn na wo bompaye na wo ka sɛ de duro de minim sɛ asa anya de bɛyɛ ye bio na mpanimfo no bompaye nya gidie sɛ wo de wakasa na sɛ onyame sɛ wo bɛkɔ a ne nyina wɔ ne nsam ɛno nti mayɛ mompaye anuanom saa gidie mpaye ama yenua no wo sɔre fi yade a nanka edini kɔ wuo mu yenua be wo sɔre gina ne naso ɛyɛ nipa nyina wanwa na ɛma enipa di nachi ɛkɔ Awurade fie ɛma onipa hu Awurade saa na wo so wudi adanse akyerɛ wo nuanom de nyame timi ya wo namfo wo nuanom wo ma wo munim Awurade no wo mbedi wachi ne beya dansedie na obaba behu Awurade ne kaseye de nyame tumi ye de nyame woka oye ebra ye bompa ye no na yesua yo kyerosem no eyese Kristo moma ye besua ye kyerosem eyese ye besua o enemre de yese yesua esanse awogo no ye nkono kwa esese yesua na ebra yesua no na Awurade wo ye yen foforo yehwe Elijah ebra wo bompa ye na abosomfo no edi ne ho fa wo se wo munyame no na ye nyame na Elijah ka se wo nyame bia wo te ase nyame bia wo ye hintasem nyame bia wo ye kase nyame bia wo wotumi asen abosom na wo de won begu ho no na Elijah bompaye na wo bompaye na bra na ensu antono Elijah bompaye na insantrene esi Elijah bompaye na anwonwasam esi ewo mountain Carmel onyame se yedan ye hu nyina ma no ye de ye hu hye ne nsa obeye ye soronko ba bibia ye wo no Awurade be ma ye tumi ye de be ye anwonwadwuma ye de be bompaye oyarefo be sori wona oha owo haw wo benya rechetere enu nti mom ye nye empaebofo na ye nyankopon wote ye ne na wotie ye obema ye ahoden na ahoden na ye benya no ebe ye anwonwadwuma ahoden na ye benya no ebe bunkam afa wiase afa na nyina enu nti mom ye nye empaebofo Kristo moma Kristo moma aya no kwasem ye beko na yakodru ye wiase ebra ni da so nyina asa no ye beko akodru ye wiase ebra wiase nyina di abobo no Kristo se ye woni da so nti ye beko akodru ye wiase ewiase di abobo ye hwe Ghana abranti a wakamu omani nyina di abobo abrewo hye nipa so esanse wo ya branti a enu ni bre so se esese ye dey wo wuo eye nipa bebre yawo nanso ye nti asese onyame ya hye yebo wanim nyina ye behu na se ye hu a ye nya ni daso ni ye nya encouragement se onyame wo yafa onyame wo yafa emfa ho de ewiase siko arehosam asi Ghana nanso ye de ye woni daso ye ni daso ene Awurade ye kamafo ene Awurade
yedimafo ene awurade na oka yensama ye ono wodima ye Jehoshaphat wodi nkonim enu nti atamfo a atwa ho hie nyinara awurade ma asafo no wotentan wo ho wokunkum wo ho na ajapade a nanka wo pre no ebeye wondia ene den nyame se men kan kire wo se wotamfo a wojejew wotamfo a wo bre wase wo ma wona da ye boni a yesom amane a ye komu wo se obeji wafremo atamfo a eye saa no wo se wo ma wo ho ntowon wo ma wo naw awurade se obema wo kunkum wo ho na watentan wo ho na wo ajapade na wagya no wo befa na ade aka wo de ho a eye nyamsom pa ho hoden awurade so de bedwom eno bru ade nyina so eno nti ye nyankopon owo yafa awurade wo yafa Kristo mo mama musro mo nkonkom anim na awurade o yafa yaka James etinum nchichemu di onsia no a pacho minu abaka ma nchichemu di onsia Yakubu etinum nchichemu edunsia etifia se wose bonekane adesre endunsia na wose monkeka monfom so entretre mo homo amen munyim paye mema mo homo amen na wasamo yade amen atini adesra emu ye din to me enioma bebre hallelujah wose yenkeka ye ho mfom so entretre ye ho ne ye bom paye a awurade besa yade Otini mpaye eye niema bebre otini mpaye eji nyame ma bebre wo mo ho kire mo wo mo ho haw mo ene ye bebo mpaye ene yakom kire da eye mpaye boda na yenso eye mpaye boda ema yense Kristo mo ema sabre bebo mpaye bede awurade ase ye bebo mpaye ye beye awurade aye esansa na basansa na ode akura yemu afisi se na Kristo mu ma na yegina ha enenso wo boye ho ban wahwe yenso afi mu ni nyina na wode yetwa afi no enne empai bodai asan ababeto ye onuade na woka onyame waye bi amaye eno nti ye bepa yemu baako isanana de awurade ase tontom awurade ade a waye ade kase a waye de chance no yenim se obeye eno nti da obo ade na se na tontom da wasi nyankopon amen japa ye bie anu a yasem na ye na ase nko a amen fiti ya se yesi afimu wahwe yesu sa ba beto sesebra papa yesu ye ye ni won na ase ni won tuntuni si ana wasi a na de oyema ye na ye hu amen ti japa won na ase ni amen da na ase mu na ase e de mawo amen japa ye da wasi Yesro said the akai wo yenim so ye musa kakra amen afa yetwa amen yeda wase e wo nyame oba yeda wase onyame sunsun konkru wadoti amen amen sisa na nyame hira ye nyankopon ye hwe John nkete no eti ba akonchiche mu nkro na osi onyame wo ye tini ne nokofo se ye ba nanim ne ye bone ba wode be che ya won kai biom ene ye besre bone fafri se ye nyankopon ti asefo no a wode bone che no won hu ye mobo ene mpai bodai Kristo mu ma asafo no won fa ye nyina fom so che ye na bra ye de ye ha ba nanim na wa ya wie watie na ye nkonimdi amane ma me ba cho ye mu ba akon ebe bobo ne fafri empaibo
Nyankopɔn yɛnsɛm nyinaa ɛna yɛde ayɛ enwomtuo yi. Amen. Na yɛke nyinaa ne sɛ ɛyɛ wo Awurade na yɛafom wo. Wo na yɛato wo mmara nsɛm. Wo na yɛyɛ w'ani so bɔne. Enti ɛnɛ anɔpɛ wie yi a woyi yɛten no yɛgye to mu yie ɛsɛ yɛ wo nkutoo na yɛafom wo. Ne senti nea yɛka nyinaa ne sɛ ɔdom wura frɔ so mu so na famfonso ɔkyɛ daa. Amen. Papa si yɛka sɛ yɛnya abɔnefoɔ na yɛni bɔne a na yɛdaadaa yɛ ho. Na nokora biara ni yɛ mu sɛnea ɔtwerɛsɛm ne ka no. Yɛgye to mu yie yɛdifoɔ yɛn ho wɔ fi Nyame aguama a ɔni dɛm ɛne nkeka yɛ biara ni mu. Ɛno nti ɛnɛ anɔpɛ yi yɛdwa ato a ɔpatade hyɛ mogya ne sɛ Awurade fa hohoro yɛn ho daa. Amen. Awurade bɔneyɛfoɔ hene ne yɛn nanso yɛadeɛ nyinaa ne wɔ Kristo. Amen. Wo deɛ wokyiri bɔne nanso woyɛ bɔne aduro. Nti nea yɛka nyinaa ne sɛ adom wura yɛafom. Famfonso kyɛ yɛn daa. Amen. Awurade famfonso kyɛ yɛn daa. Amen. Nea yɛka nyinaa ne sɛ ɛberɛ a wonam w'adom so na afei wode mfonso kyɛ yɛn ankorankora mu no. Amen. Sɛ yɛn mu bi wɔ ha na bɔne bi enti ɔkɔ back and forth na wapa wɔpere sɛ obɛgyae bɔne no nanso emu ahoɔden abɔ na papa nea yɛka ne sɛ ma na ahoɔden ma yɛn daa. Amen. Ma yɛnti ntu anammɔn a ɛyɛ adwensakyera ana enuhu anamon sɛ bɛyɛ a yɛbɛdane yɛkyiri ama bɔne na yɛyɛ nea Awurade wopɛ sɛ yɛnyɛ sɛ bɛyɛ adaakye no woba a Awurade yɛbɛnya nkwagyeɛ ɛde ama yɛn kra. Huyɛmmɔbɔ na pam wɔ nsam ɛne n'abɔfoɔ firi yɛn nkyɛn. Sɛ daa ne daa nyinaa no nea ɔpɛ ne sɛ ɔbɛba yɛn so na wabɛwia yɛn na wakum na afei wasɛe no. Nti nea yɛka nyinaa ne sɛ yɛahoɔdenfoɔ ne huyɛmmɔbɔ na boa yɛn na ma yɛ adwensakra honhom. Na berɛ a wonam w'adom so de yɛ bɔne kyɛ yɛn so no yɛn mu bebree wɔ hɔnom na sɛ obi afom yɛn me Nyame na yɛntumi mfa nkyɛ a nea yɛka ne sɛ frɔ so mu so na yɛn nso ntumi mfa afoforɔ deɛ nkyɛ wɔ. Amen. Nam saa yɛ so ama wo ba a yɛtumi apagya yɛ tiri ahwɛ wo na yɛhyia wo kwan. Yɛda wase Nyame aguama sɛ wobɛyɛ saa ama yɛn ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ wo dɔba ne yɛn Agyenkwa Yesu Kristo din mu nti amen. Amen. Enuaba Onyame wonhyira wo. Sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛbrɛ yɛakoma ase ɛwɔ Awurade mu a ne yɛsrɛ Nyame nkonkron a ne tumi a Awurade ba yɛn nkyɛn. Awurade ba yɛn mu. Nti saa bere yɛbɛsrɛ yɛn mu baako na wasrɛ wo nkonkron ahoɔden tumi no. Ɛberɛ a ɛnnɛ yɛ mpaebɔ de wɔmɛka yɛn ho na wɔmɛyɛ na wɔn adwuma. Wo nkonkron no ɛna boa yɛn na tenetene yɛn. Ɛberɛ a yɛbɛnyame anim yi nneɛma basa a yɛyɛ no wo nkonkron na boa yɛn na yɛtwe yɛn ho firi ho. Ɛno nti yɛsrɛ wo nkonkron ahoɔden tumi no ɛna wie sɛ Onyame wɔnhwie ngu yɛn so. Ɔbaa baako bɛbɔ mpaeɛ ama yɛn. Amen. Ọkan ya bomu so ọbaakofo mba. Ade atena wo naase na de hia wo nyinara wo ka kyerɛ yɛn. Amen. Ada wase so na maba wa so ka nsɛm nyinaa kyerɛ yɛn. Mufo ani hɔ anya nokora. Ne nyinaa yɛ nokora owura nwumre no awie. Wakoma ne yɛsusu yɛn nyinaa wɔ anim. Ɔhɔ kronkron han kanea. Yɛsɛ sɛ hwɛ yɛn so yɛsusu mu yi mu. Amen. Wo kyenkyene bi no so owura. Yɛmo sɛ so ntwa yɛn ho nkɔ. Amen. Ne aduro nyinaa de ka kyerɛ wa ne sɛ yɛ mfomso bebree. Nti honhom timi ne yɛntena. Sɛ honhom foforo bi wɔ hɔ a Awurade hu yɛn mɔbɔ na pam ne firi yɛn nkyɛn daa. Amen. Na ma honhom kronkron no ɛmɛtena yɛn mu. Na wɔsɛm a yɛaka nyinara no yɛtumi adi so ne ayɛ no sɛ ne Awurade ɔhwehwɛ. Ahoɔden deɛ yɛnni
ni da biara da nti awurade ne aka kire awie ni se huye mobo Amen. Father Jesus Christ dream e fa dom yen enye ya homre ni ne ne ayepe enye ne ayepe ne enya ne mama awurade mu hye yen din Father Jesus dream ne ebusanti amen. Amen. Yada se nyame Israel yebesre obi bia wo hia yaresa omomodi amre ni mo ha yebema sofo maame abo ayaresa empaye amaye to obi bia wo hia yaresa yo okay comfort chat Amen. Yada wasi se bra udo yenti da bia da wotene won sasa yemra won chen. Amen. Yen ya wo ne suo ne haw bebre yemra na wo besue yen. Amen. Na wa maya sundue. Yada wasi bebre se ebra wo ba asasi su hase no. Unyuma die kase a wo ye ne se wo sa yade. Amen. Enti adofo bebre edi wachi. Ensan se wo ho ena tumi, wo ho ena sundue, wo ho ena fafre ene ahoto ewo. Amen. Wo ma Philadelphia fo ene de yaba wo nyame twedi ampanim. Amen. Woni me amane hu aye hu ewo ye nipadua mu. Ogifo biara ni ho ese wo awurade Yesu Kristo. Dota fo ne odoye fo akansem bebre akire yen. Aboye hu. Na awurade wo so ka ne sei. Amen. Enti yaba wanimu yi. Ankonko biara bese ne aka akire se David ba humi mobo. Amen. Enti awurade e misro se hu ye mobo. Amen. Na yiye mu yade ne haw ne amane hu aye ti ni so da bia da ye kwage kate so a Yesu. Hu ye mobo na ji. Amen. Wa ye bebre amayen. Uma ni frafo hu ade. Uma omo awuo sore. Enti de ekoye nipadua mu biara ye tinka se twedi ampo ye hu na amane awurade wo tinka. Amen. Ene de nyame yaba wanim. Amen. Ene de ma de twedi ampo ye so setie Yesu. Amen. Me ye free wanim nko anigye mu. Me ye free wanim nko se yehu a watie Yesu. Hallelujah. Esan se waje Yesu. Amen. Yeda wasi bebre nyame kunindifo. Amen. Yeda wasi twedi ampo ndokwafo mu brohufo. Amen. Tie Yesu frɛ na gye Yesu waje. Amen. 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 So for mama onyame wonhyira. Amen wonhyira. Yebekɔ so abompaye. Yebekɔ so abompaye. Yebesre. Obi bia ohia awo. Wona bosume nkura kwantuo da wanim. Yebesre na mabɔ anim ho na sɔfo pani abompaye amam. Na fe yasre mpaye so. Se ye yufu na eba no. Awurade miye kwa ma won ewa wade mu. Ewo Yesu die mu. Obi bia ohia wade. Obi betimi agina ma ne yonko.
ma digidie na nanti aba onimo. Amen. Ya basa Awurade aba wa se obi hia wo a omra. Amen. Ene eye bosumi a etoso miensen ne da etoso enum. Amen. Ene Awurade ye de sa asemi beda wo. Amen. To ba bi butu ha ne. Aba wa bi esawo ne. Wakwa bi esawo ne ama obi. Amen. Ya se obi bia sa dadwin na akoma pronso se obewo ba no. Ke Bible ni se afisa abre. Amen. Na ko se dia danse bia mu se. Amen. Me ma sem ba Awurade enim. Amen. Me kama hi asem kire no. Amen. Awurade de mu nti de wa ye ni. Amen. Wa otimi ade nyina yo so manisi Awurade manisi kenya mpo manisi manimrem. Awurade manimrem. Awurade manimrem. Awurade manimrem. Amen. Mama nso omo nso peso munya ekrunom. Umambe ma mo speso munya eyirenom. Amen. Bompa yesrawo se wunyame obi a wosifra wo sa kwansu tie ni mai. Amen. Mane nya okunu keke. Mane nya oyire keke. Mane nya oba na se bema unyame na wasisi dia ma no. Amen. Fi wotimi na nante ahye wunyame anunyam. Enti ma omo epe ma omunya bi. Amen. Omo epe awonkafo omo sanka bi. Amen. Se bompa yo Yesu die mu nti. Amen. Amen. So for pani nyame wonsrawo. Onyame a woyɛ mpaebɔ tiefoɔ no obetie yɛn ɛno nti ba ya ba Awurade anim no yɛnya gidie sɛ Awurade wɔka yɛn ho yɛbɛtoa so abɔ mpaeɛ nyame ma bebree wɔ kratasɛm mu haw mpo ebinom da afiase yɛbɛsrɛ mpaebɔ ama saafoɔ no ɛsiane sɛ saafoɔ no nyame ani ku wɔ ho wɔse yɛn sra wɔn na yɛmmɔ mpaeɛ ma wɔn ɛno nti kratasɛm so ka ho obi bia wɔ saa haw no odofo bi wɔ haw wo nua bi wɔ saa haw na brɛ ne mu ha na yɛnsra asɔpani na wɔmmɔ mpaeɛ ɛma yɛn. Amen. What more brody in our sunti. Amen. What say so ama and no shray. Amen. I don't want to say. Amen. Yet I was say, a quenya would ya my and say, and fankrata sem emra with him. Amen. If he said, be anywhere soon yet. And inti yet I want to say. Amen. I don't know your stropy. And you are a war and crata sem or how a shroud nina bawanim. Amen. A yea. Sarah de stropy. You'll be an crata smakwa could druno. Yes, row ye who you mamaya. Amen. Dear Ubi ena atna swo. Yes, row yinifri ho. Amen. Afe dear ye young who the equisicra no sono. Yes, row say radi ye who be. Amen. Na fe one tinker. Yes, stropy. Dear ne dear so aye cobra. A radius romaninsi. Amen. Na fe enwie wo maye. Afe esansro se rade. Wona ankrata asemu nti wo mo da fiase. Ye ja wo ahye onsa. Amen. Yesro se huye mobo na brepam yi wo mbra fie. Amen. Na hye wo ho animonyam. Amen. Yesro pi
sɛ Awurade ka wo mma yi ho. Amen. Na afei hyɛ wo din animuonyam. Amen. Sɛ wɔn nsa ɛka nkrataa yi a, Awurade ɛyɛ wo din ɛne yɛbɛbɔ. Amen. Hwan bio ne yɛbɛbɔ ne din? Yɛsrɛ wo mfomsoɔ bi a aba nkrataasɛm mu, wadom nti fa kyɛ. Amen. Na afei yɛho adwuma na wo mma ɛnya wɔn fa ahodie wɔ ɔman yi mu. Amen. Yɛnim yie sɛ yɛde aba wɔ anim yi no, wobɛtumi ayɔ na wayɛ ama no aboro so. Amen. Yɛda wo ase ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Ɛda Nyame nhyira wo. Ɛnɛ dɛ yɛbrɛ a yɛbɔ mpa yɛ deɛ yɛ deportation biara Awurade nyimfiri hɔ ma yɛn. Wɔ Yesu din mu onyimfiri hɔ ma yɛn. Na ne ma ɛne ne ho. Onyame ɔyɛ nwonwa adwuma obetumi ayɛ ɛma na aboro so. Yɛbɛsrɛ nnwom baako afiri Women's Ministry. Na afei yɛdi adanseɛ yɛato mpaebɔ no so. Amen. Onye Beneza Sana Dumaruko. Onye Amen. Beneza Sana Dumaruko. Edone Nyame nhyira mo Women's Ministry. Sabre yɛbɛdi adanseɛ wɔ Nyame yɛ ade a ɛsɛ sɛ yɛdi adanseɛ hyɛ no animuonyam. Nti yɛbɛfrɛ Dr. Samuel Kwaten na wabɛdi adanseɛ ma yɛ. Amen. Amen. God is good. All the time. And all the time. All is excellent. I'm not even sure where to start, but God has been gracious to us. Amen. Blessing us with
2 wonderful children. Amen. Na adansi diewe efa Sophie home. Yeboah no, I mean she was fine, but as time went on, she began to have night terrors. And while in the middle of the night, or even when she's taking a nap, she just randomly starts screaming and crying, and you don't know what's going on. And nothing will ease her. And Noah, she just needs to calm down on her own. And we tried, we went to doctors, tried to figure out what's going on. And eventually, we found out that she had very severe sleep apnea, where she stops breathing multiple times. And it was a big concern to us, seeing that she's going through something like that. You're experiencing that. The best thing to do one of the things to do is have surgery to remove your tonsils. But said when she turned 2 years old, turning 2 on February 5th, February 8th, we had to go and have surgery for her. And she was able to have the surgery. Hallelujah. Successfully. By like 2 weeks, I'm sorry, because no fear recovering. Recovery process, so because she didn't want to take medicine. But as you see now, she's fully recovered. Amen. Or to me, die with no issues. Amen. Now she's sleeping throughout the night. I mean, God has just been gracious to us. And that that's it. Amen. That will be our not onim or bompa and papa and mommy. They be no more friend to make sure that they're praying for her. And so, no one person. Amen. Onye Nyamini to me ofenya. Nyamini to me ofenya. Oh, Nyamini to me ofenya. Amen. Yo, your be friend sister Paulina Amo Dakun na wabedi adansi. Amen. Sorry. This Thursday, and I started my 7 on. Now, I said, yeah, no crowd or who say Yamensa. Now, Quab now see me, I was in Yamen cow, who Missy Amen, Miss Onson Yamen found. So, fortunately or unfortunately, no, maybe week 7 on, no, we need 2 NPs, and I said NPPA. But say na koka menkwa enti then no people come in to fill in na yaye too, but this Thursday no de enko be fill me in no no wie na adwuma ne 7 on no Thursday morning he wanted to take a break on that night nti me nkwa na mekoe, but we have doctors and so omoye na building no so neja asum meka se ja so mo sometimes you feel say he fan abonsam no pushing near ma, just a patient be a you keep getting clicks, they're calling RRTs, they're calling code. Enti just say, said that night, Villas and Kwejma, but on the floor, there was an RRT of chest pain, enti me koi. Enti me ne ICU nurse, ne respiratory, chest any panel, onti me breathe. What listening to the lungs cry, there is no air passing through. Enti mi gina ho a me order eniema ma o mo no de metia ne say another nurse dimrika
Doctor, almost friend Dr. Ama. Even so friend Dr. Amo. Patient is this hissing. Just say patient back or non so no. You can be your medical term be say the hissings. Meaning says your surgery ne muebi. And this patient no, ya ni surgery and an yefno ne be na ni intestines no pushy eba out. Na ne belly no so esso and na I very distended. Just say the type of surgery need the mean kawaha. And now we are confused. Enti ya money restraint. And now just say or struggle or bed so. Enti no or say a COVID patient. Enti nurse no any will be quiet so mo ko straighten no. And woman who send the intestines no. Pushiba. Enti woman ya na me catch na me what the other way. Na me catch almost say almost use saline any gauze. No amon fa en kataso. If you say you want something moisture, won't say belly no. Emu moist until you don't want anything dry. Into amonya sa na meba. Into ube gown ho a obe kono chese me koye no. E me marketing ka be 4. En wo mon so ayire wo mon wo pushi ne yem niema no e go back. Enti me ye na se wo mo the gauze no with the saline no agugu so en wo mu pushi. And then I call them so amomre me ye obi ABD parts. Just a whole box, about 20 of them, and I did any tape here. And I be my almost abdominal binder. And I just say, still I restraining. And me, and I may call on soon. I'm a country almost secretary, and it's on Fred general surgery, ne mammy. The almost surgery, no. And to me, and almost okay, waba line, or soon to me, any caucus, and I'm saying you need to come here. And take the patient to the OR right now. And also okay. And then there is a team on call. And she had to call them. And it takes a little while, maybe an hour or 2, and to offer the team to come to the hospital. And to me, I may resolve all the other issues na me call office. And about 20 minutes time, no almost after me say, nasa open view. So what should they do? And I may catch them say, I'm on reinforced dressing. No, na me say fresh surgery no. Doctor no. And also they are on their way. It may be about 20-30 minutes time no. I fed you. Now say cover 2 hours no because we'll be other any almost from almost vintage homes. And to cut everything short no. Omo buy ebe na me catch nyankopon monyam say omo wie no. They had to sedate him, intubate him, and take him to ICU because obi oye confused. Na bibia obe can be a wanty. Na woye in the chest it's possible say obe sanso so adi his CBU. Enti omo intubate ni sedate no. And de call ICU. Chese me kashe nyame and monyam say everything didn't come out, and if it did that, and it could have been fatal. Inti mesrese nyankopon koso na onsa nipa yare na oye standing na so na or bear down. We say when you bear down your belly no pushes out. Inti na nature ade no so ba na eba en yenso so ye ka emia ho nti me ka hye nyankopon wenyam. Amen. Amen. Yebetu asida jumara, asida jumara. Yebetu asida jumara. Yebetu aye jumara, aye jumara. Yebetu aye jumara yebetu. Onyame hu adansidie niema kese pa na yetie nanso so na nyame woyi ne mafiri mu nti sabre mema baako asopani baako abompa yama ipa mienu e baaye no adanse no wonna nyame ase ensan fa won hye Awurade nsa. Yebetu asida jumara, asida jumara. Yebetu
jomara ye betu. Onyame kronkron yekoso edawase. Amen. Ampara wachire se uye nyame. Enura na uye nyame. Amen. Ena uye nyame. Amen. Na wachina so be nyame. Amen. Philadelphia nyame no. Inti ekɔ ha mumpo a nyame wo hye wo hon munyam kyerɛ so nyame yɛde wase da. Sophia ene abusua yi yɛda wase kwan soronko so. Wo nyame wo na wo ye o. Ena wo hye wo hon munyam. Amen. Ene dai obofra ne abusua yi abegyina ha no akyerɛ sɛ wo nyame wo na wo ba mu. Amen. Inti esi yie. Inti bagye wo na ase yɛde wase da. Amen. Yenua ba Paulina so ɛda wase dodo. Patient yi eye wawa da roma o na wo hye wo hon munyam na sa de nka samre nka won te ase o how kase pa na nka ebeto yenua ba yi so nti ogina ha no mo a na sa ne ho na ta no nemum de wa ye ne dos ndodo aye ne na ase ntontom enka wodin na wase onyame kase wo Yesu din mu nti amen. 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 Eda nyame shira yebeto aso wo ya dance ye no ebefra ye maame comfort. Amen. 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 Me de nyame ase na me nka aso me di dance ye no but me te e betina ha ne ye no na e ba ma say o say me de nyame ase bebre fi say bebre no aye na 3 years 2 weeks, February 14th, Valentine's Day, that very day, and I'm diagnosed with breast cancer. 19th of this month, and about 3 years, I'll Monday, a year my surgery. Now, I can't tell me dear dance here because my Kaisa 3 years today. Your boss or a mercury and pipe what I say, yeah, not or more in a health ministry, no more breast cancer. Now it was very hard. It meant me and another. It means sorry. You sorry quite about for some time and son of member. Say I don't know. Just Yamina had diagnosed no, and a damn son on the account once. There's nothing in there, mono. Midenia me say and so test surgery or more yeah. And a free one so my ultrasound baby, my lab work baby, and so I didn't need anymore. Yeah, but negative. Amen. Else I make na me denya me ase. That face so a man so me she mun kran da bia ameka. Early detection is the cure. It be stramo, mo mammogram, mo mammo rain free da na say de mu ye bia munyai na monkoye because enye enu a. Amen. Enye enu a minim se bia nka sa break amete ase anka minim. Enti mun mu ame na me denya me ase fi so ye na do e ho da. Amen. Danse ni biara emo nya de wonyuma yemo eyaji yemo eyade ma odase Tisa wo Awurade obibia ni ho tisa wo hwan na betimi aye de ye hwin obibia ni ho ko nyame twedi ampon ye de Awurade ase de ode na ba wa beduro ye be koso abompaye ye be bompaye
ama yenua no mu a adwumasam ayedin ama won se awurade a wɔkye adwuma no ɔma ne ma adwuma nti yebesre oba bia betimi abebo ade ne ho abo afode abo sampaye amaye Dina Yebosi, Hangwangwe Dina Yebosi, Yebese Yobonsam Yumaninara, Say Yebonu Tidimwa, Sentreni Beti Hechi, Yesu Dina Yebosi. Amen. Yenyankopon udin na yeboso ene March 4th 2023 yebosa yeni a yenwuma na yedi aba wanimu yi ene obehye ho animu nyama maye yeda wase de waka kire yefra no pa abesi samre enti obebia wa bia na dwuma sam ho odia abobo yesro peja ne ba wanim se so when monyam da yenso a yewo bia bibi nti yeni nkamu yehoa peja wonsama yenda adwuma sam omanye adwuma ema wo muntimi nsom ye yehoa huma bobo entutusududu kra ntimi ntua ne ye yehoa huma bobo erade ensanye adwuma no so no osefo no de eye de ope enti na emayi yebutu animu ha wakra bia obefri ha akọ na no yebogidie mpa yese na dwuma obehye ho animu nyama ma no yahwa yede wasio yenim se watie ye wo Yesu Kristo dimunti amen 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 ye ma me nyame wonhyira ye bese dia dance ye be frɛ ye ma me Vivian Boaten wa ba be dia dance. Amen. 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 Medanyame ase ebebre wo adekese a Erade aye. Amen. Bosome esenne Erade ma ekabo muhia a ewo hia dem ha na meni habi. Na me wofie yare enti. Nanso Erade a oye yentem ginafo na waye yen yaresafo no na dom ene ni mobrohu Amen. na memba nyina ka bo mu no ye bo midin wodem ha sei na Erade etie mompa Amen. ama nnese nyame mehia na mesumi gina ha na me ka ate asefo ho a Amen. asidan Erade tumfo na bi nke Amen. memba mu nyina mu hia mu adabia mama we encourage mu say mumu nyame medin na mumu mpa ye ma no na Erade tie mu mpa ebo amen Amen. Okan Safania eti miensa nchichemu dunan na osi tu arusi adwum Zion baba bo se Israel ma wani enye nafa wakoma nyina di arusie Jerusalem baba ma wani enye menua na tojum na di arusie na wonyame waje ne ma ede Awurade ase se waje yenua ba Vivian Yebetoa ya dance die no so. Yenua ba Doris. Odro. Amen. 'Cause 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 'c
adɔfo no mɔma yɛ ne nyame ase efiso yi na nadɔyɛ wɔ da amen mɔma yɛ na ahene mu hene na ase efiso yi na nadɔyɛ wɔ da amen ɛda na se bebree wɔ ne nhwɛ so pa ne ne bambɔ no kwasɛm ni afia yɛsi mu de atwa mu no yɛyɛ prayers ne ayi ne nyinaa na me mpaebɔ ne m'ani so ade hunu ne sɛ me da adwuma pa deɛ meka sɛ mɛyɛ bibie mu a nyame ma ne parliamenti na yɛ mpaebɔ kɛseɛ paa na aka sɛ de ɛbɛyɛ adwuma nti mekɔ so yɛ sɛ anyele a ɛnte nti mɛpushi na mahwɛ adeɛ nti mede kɔ down mo sɛ memeda deɛ menyɛ adwuma ɛna memeda nso deɛ wonim sɛ obiara pɛ sɛ memeda deɛ nti mede kɔɛ na ayɛ den bɛɛ na ɔtwe mmienu a ɛne na ɔtwe mmiɛnsa so deɛ na ɛnyɛ easy ma me koraa ɛkɔbaa sɛ nka me hours ne mayi nyinaa no ɛbɛbɔ me but me san ka sɛ anyele ayɛnte nhyira nka nyame din daa amen nti meyɛ madwen last week meyɛ madwen sɛ menkɔ adwuma ɛyi ne nyinaa weekends na nyinaa na mewɔ fie me sɛ menkɔ ba mede nyame ase sɛ meyɛ saa no so wahyɛ ne ho animuonyam amen ɛfiri sɛ woba asɔre na yɛbɛpɔn na mpepere ho na wogya mmirika wontumi ɛnyɛ deɛ wɔ sɛ woyɛ na wo san de akɔ adwuma ɛyɛ na ɛyɛ nti mede nyame ase sɛ metuu saa namo no ɔnam n'adom so na afei wagye me adwuma si hɔ ama me afei nso so wama Saturday na mepɛ no nso so no amen da na se nti mɛto dwom baako na mede hyɛ amen tete kwa fra me nyankopɔn na woti aseɛ mpa ahi muhine domberi me nyankopɔn ne kantamanto eje wone na woti aseɛ mpa wai enyami mu enyami no ukokroko jidemu jata wona wo hye ejina na wo kanso a ebe mu eja wo ye wo enyami mi nyankopɔn beji wa ye nyumwe beji wa sida nyumwe o maye dada o maye kanfo wai Jehovah radie o maye mausu Jehovah radie adi o maye mausu o Jehovah, oh Jehovah, utino jekesio, Jehovah El Shaddai, osadifoniwo, Jehovah, utino jekesio. Misi minyame Misi minyame utino je kesio minyame El Shaddai osa difwaniwo minyame utino je kesi Jehovah utino je kesi amen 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 ayumu ohwam nyame sirawo ye de Awurade ase de wayɛ ama wo ye bɛbɔ mpaye patro yɛm baako bɛbɔ mpaye ama Fili Asafo ɔsɔfo ne napamfo asɔmpanimfo ɛne mpanimfo ɛda adwuma no nyinaa sɛ Awurade ma wɔn yokoduro ho na wɔnsrɛ Awurade tumi ɛma wɔn patro obidi don bɔ okay
Opani Yeboah. Opani Dani Yeboah bebo sampa ye amaye. Tepa cho so ba ni mo. Me pacho. Oyo. Roje koto woji sanodofo eradisa esi rayese. Yedimafuni ajinkwa Yesu. Na humi da wie asida ayeye ni kanfo na de mawo. Amen. So ni edini yampa. Amen. Ka yad boy fo ti say ya ki yensem fata. Na ka ye kendi pa kan ke kan hu kan bi. Ebio. Se ne ye na mechichi bechem a ye ni da so. Na so ye na wo awrade mogja wo hwegu asasi so. E de ji o manti. E ni esu nya fa ho di. Emi etumi kase eja wo soro. Asidanka udinda. Amen. Then and we am ya kwanya si emfa asofo. Asompenifo. Ni dwumedi o mom de dwumedi fo na hye wo nsa. Amen. Everybody eya no kure. Se enuanmu na so sofo na pamfo betumi aye adwuma. Ti se wo awradu gbowram. Amen. Everybody se osofo na pamfo betumi aye adwuma. Wo embre ti se mu a awrade se obowram. Amen. Ti na ewie ye so se awrade bowram. Amen. Awrade so ewie se bowram. Amen. Wo bowram ma ho konkron ho ande no so ade and daddy. Amen. No safo na brabo no asetem. Amen. Se body se na sefo no e pe kwan bi odo on be fa so. Na nko obamabu. Na nko ntumi ye dwumadie no. Awrade se body se awrade sama o ma. Amen. Awrade sama o ma. Amen. Se ade ba ko ehu ni se o sefo na pamfo no omsu awrade wo mu no no mo ankasa kasa wo mu ntumi na ti so mo yie mu bi afi wansa sa so ni yesu ye na yesu be gina ho aya kompia bompa ye Amen. ni mi se mpabom no be hye ho no nyam. Amen. Ti abe di adwumafo na bo ni mi awrade hye ho no nyam. Amen. Awrade hye ho no nyam. Amen. Hye ho no nyam. Amen. Awrade nya akukudro ni ahonte to find ye adwuma hye odi nko no nyam. Amen. Dedi wase awie se awrade o hye adwumafo yi asedan kaudi. Amen. Ayen kaudi we agyen kopa Yesu Kristo di munti. Amen. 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 Pani nyame Israel. Your prayer request. You know about comfort a champon. So stress obetu kwan wonene ba. Ohia awrade anim adom. Was in empire Bobby. Onyame almost answered. Into your best also from Pacho, overborn payama. Yama me comfort a champon. I want to decide. Jennifer, to me, one Mojano to me. To me,
Yankopon. Mene wabawa comfort. Amen. And wabawa Jennifer. Yebutu anim ha. Amen. And as for Domina, so surgeon ho yeda wasipa. Amen. Everybody, yesrewo, send David kind, woni ebeba woni ma bestewo. Na yesrewo eya so eti empaibo. Amen. Na ye ntem se beboy. Amen. If is akwantu a wo ma ebetue no, se wo ka ho a, e na akwantu betima yie. Amen. Se wo ka ho a na tim betim do makọ. Na ahwe mo so abi o mokọ bia, no mo ba nso watimi do maba. Amen. Teja eba woni ha ne muja ifegu cover no enumu ene yede wabawa comfort ene wabawa Jennifer ehye Yesu muja ne kata won so maye Amen. Amen. na wodi muti anywhere nim o makwantue mu Amen. na fe nsam fom refuge. Amen. Sembi o hono mo ne waka kakakra bi na si wonyame a wo hye bia se wo wie yeso ma wie yo efa semi hono emra maye. Amen. Na mbedi ho adanse de emfa sida mawo yeda wase se odom beko dom be banu ama mpaye ho adesrede nso awie mu die we Yesu de mu nti amen. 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 So pane nyame Israel. Yebeto aso bompaye. Yebebọ mpaye ama ye manketo no. Eno nti se nkwala no bebe ni mu ha. Aso pani ba ko emra mebọ mpaye emma ye ma no nketo no maye. Na yensre bambo Emma won Europe na sem we see ye yenwe bi a one na busua ko asore na ye tete tofe abofra ne hu se ye de tofe na ma no enso odu fie na tofe no de hye ne kotoko mu ani na aye nipansa ene dem esre nyame bambo ema ye mei se awurade nyi ni bone bia mfiri won so na won hyira won no wo manyini ewo onyame anim adom mu Nyankopon wa we ye mofra adamfo. Amen. And then home da Awurade o mai na aba wani mu yo. Una aka ase mo mu kwan na mo mra won chen. Na ye ni wasoro hene ye mo dia. Amen. Mofra toto fi we de Awurade oni bonkunu nifa o. Wankasa ne o mo hwefo. E pejo mo ngina de wa ba won taban yase. Amen. So nyame fa won sato mofra so me da. Amen. Aje de ehia omu nyina wo na obetima ye de amma wo mo awofo de ensa keke ho keke je Awurade wadom nti de ehia omu fa dom mo ye da. Amen. Yesre nyansa de aba wo mo yesra pomdin de ama wo mo. Amen. Yesre nkurum de ama wo mo. Amen. Se boni awiase Awurade fa wo han kata wo mo so. Amen. Na fa omunyini from mo hye odi ani monyam. Amen. En so bon samani abre mo fresh sa abre na so Awurade ye de wo hye won sa de a obintimi ntwi wo mo mfiri unsam da. Awurade wadom so mofra mu ma ye da. Amen. Awurade ye kan nyina se ye da wase. Amen. Se de yantimi ankampo obehia mofra de wudi nyina bedom mo ma ye. Amen. E wo Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Yami shira weda. Nima kuma mini odo misu. Wodi aka America crab ni yapon. Ye pese ye di dwumadie bi wa ha. Ne ye bompa ye ma awarefo. Efiso wuma no eti nnum chichemu aduenu mienu no. Ose ema emre wo ho ase. Amen. Enhye wo kunu mu ase.
ye kwase ho kakra o se emema ekununom monno mo yerenom anunti ene ye betoato adwen ye nyina obi ade na adwen baba na ena ye mpa bode na ye kofie na ye nigie na ye kofie nka bom ni ntino na nyame atie ye mpa ebo enti ye bebusa se oba se Bible ka se bre wo ho ase ema wo kunu a sen na ye siti ase se ye mre ye ho ase sana emema so munno mo yire no se ka se emema no won yire a se na batimi a express no ene ye pese ye ti ni yie enti ema no memodi ana obia batimi abo afode ye nyina ye dwendwen ho ye pese ye busua mu anigye bam na awurade betenem odo ahobrase ye ka bomu a ema asomdwe ba fie enti memodi yo me ba cho brani mu a amen say Tia wo masem ye ne wonya adwenkro mmom wi aye bia ye nsusumom onkwa wo nteki onkwa wo decision enya dia wo pe abra wo kunu ene wonya adwene afensu so ye hunu ye kunu mu ye kom ye mu kom enya kom nkom ni mu kom nyina da samka ye hunu ni nyina de omo pe no ye nyama o mu na sekoba saa na ye busua no ebe wie pe ye e wonyame ye nim amen Bacho obi fufuro so a sisa nyame hira o yeda ase yo sa bacho sisa Paulina o Yes, Nyankopon anase Bible ka se ema emre ye ho ase ema ye kunu no mo a odo eka ho bi esan se wodo nipa no a wasade bia se wo ye regardless of se be ma ne ye ne de or not no because se wo tie nyame asem no wo be ye wo fam de na enhira no so adoso bebre ama ho amen amen nyame hira o Sister Paulina bacho ene ye nyina ye nwodro bacho se yes eye obuo se wo bu nipa o dono o fere no utie na sem mwadwere nso so ekọ benkrum nti ebuo so ye Kristo ni a amen amen Demi so minim ni say se Bible ka say oba bra ho ase a bra ho ase conversation e wa awarem e number 1 no aduane fasini table so na fata wo kata so eno na opa ye manon se won pa na so be so no akostove ni so no okote a o da mane nkote ba so be say wodi esi table so na wo kata so man na adi nso si ho wo be hohoro ne nsa aya atra ne hwe normally ye ma mema wo mutiri mu odin enti enti ni keep yes wo be fa wo yiri se wo unua
na wo yiri ukunu so be fa ne yiri se ne nua na mo adi nkomo. That's it. Thank you. Amen. This is Lydia Wukabi. Because I Wukabi. About your memano. Pachona yasu. This is Anaya Kabi. Me dear kakra me nimni say it goes both ways. Emma. Yo. And yet he says any yati dada no. I was say a bray ho ase. As I would so the yaka do tido ekunu e yiri bray ho ase ama wo a. Be the idea go both ways. But yo a man say me man mote. A man say respect omo de be mamo. Ombe bre wo mo ho ase aduane die mu bibia ombe ti wo mo ni mo akere mo. E ba ne sa asomdwe wo fie. E me man ye ka se mo no yen a se na mo si express no. Yo, Yadamasi, dear Makafa. Akafa Nina, Yendom Mumuye, yet I say, yes, you're domopa. A quiet person dom say, Sir, you won't say Bukra, why busy and I'll be Bukrana, you so mumu. Ye nyaj ma bibia momoso. Oka anase bibi, ye kubu gas gumau. Bibia trash ye. Enunya ye ade say. Amen. E bakra na say bathroom kran na say ya ye horo bathroom. Amen. No. I've seen you good listeners. You tie mo asempa because say you tie mo asema. You tie mo asema enumre ye nya kiss. Amen. Amen. The American say yanka sabeka de wo ye. Yes, dear necessary mo ye. Them say we are disqualified. Wo can say mo ye mo say can there was said there mama mo ni mo said there. Tell your story. Don't compliment yourself. Yo, Oria yo. The bajo e kwada ho. Me ba mcho ahanye din kakra na. Okay, mama no so. So Vivian Oria no aba. Edo no fa ba bi ne yese me boss akasa awi ntim kwa se nka me kasa biem. So me so me de eba. Se unsi se odo kata ade nyina so. Nti ema no me ne ma atena bebre nti me hu ne se etoda ade bi wo ha ebe hye wakoma. Pa utiranye yi ahwa won kasa nipa no ho biem. Nanso odo akata ne nyina so nti no ma ore nye de be emfi se ore fi a menya sure se ade achi ade oye wo no obekai because o kai de a na o mfa anya de be enche no nti so pese o do ne pa de a wakoma mu no enu ade wo ye wo no ma ore nye de be emfi ore fi a that's all mo betena sa amen. What I said me kan no e general o enya me de Amen. Misusu say, there be said there, mama ne ya de no. Wo mo ya ira asem no. Enti mi misusu say. Said there mama ne ya de no, omo ye deviate afia de no ho. Omo sa asem no. Enti ade no Bible kan say mama no eno ma no. Yes. Ema no emu mama no. Enti misusu say enka yama ema no and define the dono. Said ye person mema ne do yen. Nanka mema no so nchira yen ye so ma. Sana ye chire mu ya. What it means to them.
Amen. Amen. Me bacho ahanye di kakra. Adia no, any say. Amen. Any say. Enipa mienu ena etna. Enya easy. Edin pa. We di atre to ha. We su pese atre no de to ha. We di enti edin. Enti solution no one say forgiveness. Forgiveness. Mfumso bi obeye bia. Eti di obeye bia fache no. Saa na also dia wo ye no a ompe no. Ono nso de be che. Amen. Amen. Pacho mitimi kasa. Pacho kasa. Ese mba no pese mu bugu yeso. But me gidi say Pastor yejina ena so question na the answer. Me gidi say ye kasa mema no ye no ye yire mu say the Christo do ya. Me hu ne say e ma ne ye nipa te say ye mema ya. Enti bibia oba ne de yewa enye wo de no. Emfanye no. Amen. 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 Sada me hu no, you can even put yourself in a position say to da bia oyire cry yare or draw woman into ubenya enka wo na wo sa tibia num na ko ade. Amen. Enti sa na me mete sa do na. Amen. Eda mo say. Amen. Nyamisrao. Mpacho ye tie Bremos. As a man, one must ask a question. You expect a certain line of answers. And so no, I mean the Bible no you plain. Or say a man on your day. I'm wrong. Yes. Now be man on your day. Or no. So the two, right? So why I'm wrong once here? Don't expect who can stop a dog. No. Dabio, I two. Eye two. Dabio, eye nimi enu. Oba omre no ho ase no onya odo. Saa na bema ondo ne yire no onya ahobrase. We are humans. Let's face the fact. Eye straightforward. Eye niema ne mienu go together. Enti no odo de a man no they are expecting yenye say but deep into the scripture no Yesu da o de doye no ofrisro ana obaye ana obewuye ana odeje yen right enu ntisa odo no se wo ye mu a ye benya ahobrase ama ye kununum se ewo ye mema nusumu a ye benya odo no bi e de ama ye yerenom Anyema yenye say ma ni nyina aye. Anyema wofia all the towe ma me say all those are. But when we go deep into it, yebenya ama asumdie abafie. Enti in general, ade bia obeyi a ade asumdie eba ofie no. Eye ahobrase eye odo. Me da say. Amen. I am say abafra bi na one ne teacher ni na omo ya argument na osin sika ene nyansa yede gu ho a de hin na obeyie ana teacher ni say obeyi nyansa no akwan say one opesika o say na sika de sika na de pe nyansa na de pesika o so obia beyi de onie obia beyi de onie me wo nyansa min koyi nyansa me fa sika ti wo ba fa nyansa je say uni nyansa nti na ofa nti Bible say ma emre won ho ase na mema no won kunu e more difficult for women to submit enunti na Bible e ka kire ma no say won mre won ho ase because a man or say what men can do women can also do or say Beijing
ɛma pɛ sɛ wɔne mmarima ɛyɛ pɛ nti ɛyɛ mmaa na ɔwɔ that quest no to be like nti deɛ nyankopɔn ɛde ahyehyɛ ma yɛn no ɛmaa na ɔpɛ sɛ ɛna mmarima nso so na ɔwɔ yere na ɔpɛ sɛ ɔsan akɔfa ɔbaa foforɔ ɛbɛka no ho more men want to have more women because na ɛyɛ yɛn ni dɔ nti mama yɛmfa nyɛ debate deɛ Bible no ohunu sɛ mmarima no ani dɔ nti na yɛn na yɛ sɛ yɛnya dɔ ɛmaa tumi dɔ wɔn kuro no bebree nti otumi ɛyɛ nneɛma bi a nsi sɛ wɔyɛ but mmarima nso so ɔse makɔyɛ ne wedding babɛhɛ na ɔne baako bi soso hyɛ nkyɛn hɔ yɛyɛ selfish nti ɛka kɔsi sɛ sɛdeɛ Christ ɛde ne nkwa too hɔ maa yɛn no yɛn nso so yɛnyɛ saa bi nti yɛn yɛsi ntɔɔ no ne sɛ yɛbɛdɔ yɛn yerenom nti admonihyesie how no ne sɛ sɛdeɛ medi kan ma examples no sɛ ɛyɛ me nkoa me deɛ a na sɛ ɛmmoa efie no a ɛwɔ sɛ metumi sacrifice nti ɛwɔ sɛ me ne me yere ka bɔ mu mekɔ abɔnten a ɛwɔ sɛ meba fie ntam ɔwɔ fie na sɛ ɔyɛ biribi na ne ho kyerɛ no a me nso so menyɛ biribi na memfa mmoa nti nyame nhyira yɛ n'adom nti amen hey. Me na me last person me pacho dede wa ha ka kyerɛ na ɛkasa no muntie me aha ɛyɛ na yɛnyintum sɛ entiaseɛ ba yɛ ntamu a ɛma ɔdɔ ɛda adi na ɛden paa sɛ yɛbɛte nipa ase enti tɔda a yɛhunu sɛ mma yɛ difficult ɛma no nso tɔda ɔmo hu yɛ sɛ yɛ insensitive ɔbaa bi ne ne kunu tena ase na dakoro ana ɔbaa ne baayɛ adɛn na miwura me no ware yɛ nyinaa wo mo me da na wobɛbo me no atɔ ade akyɛ me na ade apata me nti ana wayɛ wadwen sɛ wo mo me at this point no ɔbaa ne dwen sɛ bɛrima no ɛbo no a ɔbɛyɛ ade foforɔ ɛde apata no ɛhɔ no obetumi a interpret sɛ ne kunu yɛ saa wadɔ no enti sɛ wobɛte ɔbaa ase ɛden ana bɛrima nso so wobɛtumi ate ɔyere ase no wayɛ deɛ ɔpɛ no nso yɛ another difficult area na deɛ meka nyinaa ne sɛ ɛmaa yɛ a mommyɛ communicate na yɛnka deɛ yɛpɛ ɛnkyerɛ yɛ kunu mempɛ fufuo wo so so wopɛ pizza na yɛmienu yɛbɛtumi atena enti sɛ meka sɛ ma menni me fufuo no na wowu ni me fufuo no bi nti wo nnɔme a ɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wo nnɔme ɛyɛ communication biribi na yɛante ɛho ase yie enti no deɛ meka asie nyinaa ne sɛ yɛdeɛ yɛdɔmo paa na yɛtie mu asɛm na yɛ a na nyɛ ne nyinaa na moka yɛbɛtumi ayɛ ama mo na sɛ yɛbo mo na yɛtɔ adeɛ ma mo na ɛkyerɛ ɔdɔ deɛ a ɛne saa ɔdɔ wei deɛ munya amen yɛda ase deɛ atwa toɔ koraa no yɛbɛma ɔsɔfopani aba na yɛmmɛkasa kakra sɛ yɛka sɛ ɛmaa mmerɛ wɔ ho ase a ɛnɛ mehwɛ mmaa no sɛdeɛ ɔmo yɛ express wɔ mo ho a ɔmo ayɛ ready na mmom ayɛ sɛ mmarima no mu a yɛ na ɔmo de ba no ɛnhyɛ da sisi so yie ma yɛ ɛmaa no yɛyɛ ready sɛ yɛbɛbrɛ yɛn ho ase ama mo nti mmarima monno yɛn sɛnea yɛtie biara yɛbɛbrɛ yɛn ho ase ama mo ɔbɛne mpakyɛ ɔkasa so my force me say make me meba okay me hu ne say say respect and love ni nyina come naturally. You cannot force somebody to respect you, and you cannot force somebody to love you. That is number one. And number two, so no, when I say me ever respect me, and I say unrespect me, no, it does not depend on how I see her and how I love her, because in your coupon, and Kasano, ya ni a cast where they will show love. Say, "Would the young born any and from Swechia?"
Kenya dia enkobe dey. Enkobe yi. So until we have to love irrespective of any pano the oil day. But when it comes to love, for example, Mine Paulina. Example, I may want to say, ever since I'm in Indonesia, it's just you say, what I do no, that's not what he does no. At me who said the missing cano, and yet there were yet and it depended on how. So don't know. Said the no relationship is it here. A natural say, in Uncle say I have to do that and I'll be blessed. It is a me yet there was me out and you cast a love, but it's just sacrifice. Yes. Sacrifice say okay. Ebia also okwadwuma I was me time and commit me yusu aya de foforo but me de beye den me de no beko it me de no kwat say de okan enyame nya den onka ho love ni bia so aho enti ye sacrifice enti me ye no so no enyankopon also find a way for her to respond so aho ade ba ko a ono so me ma no ayi ne say honestly speaking every day even though we night shift Obesan ko 6-7 say oh sorry na say me wo a form ho no aba kwabrade ade na obedie amen me say ebia o se o ka de obedi every day amen wa ho de person me chere so no akọ ayi aba o enti I say it goes both way because ono so ehu the sacrifice ames me ye me and ono so yes anu a it also motivates me to do what more. Amen. Opani nyame Israel. Yakopon shelpa. Pacho one asamba kwa mpesa meka. Okay. Mesawo emenya bema. Ebre naso. Menya bema me yoba. Ba me pesa meka stra eye menuama no. Debi na ye program bi ewo em say a marriage seminar na bibisa. Na nipa obeka saye no yetie na misua bibi free mu they were telling us about women na me oba I've been woman since day one a woman since day one but that was let's say about 3 months ago or 4 months ago something there about afa na me hu se me oba na me ntime ho ase so I decided to follow the program and they were teaching us how God made us. Nyame boy and sronku bi. So baby wa me mu a me yoba. So they were treating when say a man no so. Nyame born almost you know. So I learned to say as a woman no I have to begin the moment I begin a journey with a man no I have to go to school again and study about men. No matter about education, whatever, put it aside and begin because that school, no, a school and easy. And yes, I will be Danny Moses some rabbits who Jenny no. And yes, you will just get confused. No more what say Bama there. Sometimes you know in somebody, but at the same time, no, you remember say he's a man. Or say, Sani, I'm a person. Mema no sasa na ye kitchen ye be koso ye kitchen sa ye be bombro wan post ye kitchen. You guys have to understand us how we are ye ho amete ye ye ntimu ye ende ennioma bebre nti wo ba be family an ye wo kan no koso me ye you know ye kai nnioma bi nti wo wi afi wo ho na ye kai wa ya na wa kai nti yan kopon wa boy special the same way no mema so wa boy nti ye nyen ko school amen. Mami, it's a lady and Mishra. Aye. Me the other can say, I can count some now. My can count almost sense to be any auntie. Some Proverbs na can count. Proverbs 21:9. Aye, Munyako na muti. Yeah, the old kind of a mamma was in the twasso. Maybe some 80 Edwin back when you tell yeah, can be. It's a winner coming a muntie. Proverbs 21 verse 9. Me busa me tentre no ba ko chiche munkuno. Was say
ɛdan atifi kuku. Oh, Ephesians 5:22. Efisofo 18 num chichemu aduonu mienu. Etifi a ɔse yerenom. Yerenom momre mo ho ase ema mo ara mo kunu. Sɛ moyɛ ma Awurade. 23 no ɔse efiri sɛ okunu ɛyɛ yuriti. Sɛ Kristo so ɛyɛ asafo no etire no. Asafo a ɛyɛ nipadua no agye nkwa. 24 no ɔse na sɛdeɛ asafo no brɛ ne ho ase ma Kristo no. Sara nso ɛna ɛyerenom ɛnyɛ ma wɔn kununom. Ade nyinaa mu okununom. Monno mo yerenom. Sɛdeɛ Kristo nso ɛdɔ asafo no. Bible no sɛ na osi ahyehyɛ no no. One say a sequence. I say constitution. Yeah, na ye amendment. So first one na nya adwuma, second one nya adwuma. And this the first one failure, then we implement the second one. Enti amano tie to basi. Misramo nansemu na ya bacho hanye di kakra. Say mama abutra me no mic no. Nansemu na me kind how the Bible was compiled. Now me kind how the Bible was compiled. Now omukan say they put all the scripts on the table. And on your fasting and prayers. So what God wants us to add into his scriptures should stay on top. Any needed will fall. Or see Nicaea, something Council of Nicaea. That's what they did. Until a bad man say compile the Bible, they stayed on top of the table. Now they had to put them together. Every scripture it came in a sequence. So or the man then the kaya a man won't just say sir. If it's a I saw a baby breed. Bemano dono beban ejina wo ho brasia obeyno na bema odono so daddy. That is what it is. Amen. Take it. So say ebetuma diwe ho achinyi sa akosi. And the reason why the world is in a crisis, the reason why the world is in a crisis is the competition between men and women. Kanina na car, what's in a car bench, and a man matinaso. A master is so omodiabo. They have to make the seats comfortable. And opening budget because we have to put all these things in to make them feel comfortable so they can enjoy the driving. So I will send our mafia or don't to me Sorentina. Mama enter say nothing for you. Remember your friend on what you trim on one after your brain also. Okay. Bacho, Mientia. The Minia Kasai. And you know, some man would see any pa the whole thing. No, Babo can't. Abra odumi owono no de kesi to omuntem muntie ni yo o si onipa obeden obobo no wo na den itu yi se nyame ni nyansem no ade no anka se aboa no beka ni nanti na onipa abon niti tio muni ma de kwenti nyame ka se onipa bebo na aboa na ka oh, enu ye baako de to so mienu wo se mini bobino Kristo de jase mini bobino se wotra mi mu a mesu me den ena sa di mienu ye de mu hwe kuntie ni ye pa o na wo de awale bae awale onyame de tru onyame anka se mema no ema na mema mro ho ase
Se bibi amma bibi ntoa so ene me nua ne kan no sa ho brasem se nua me nua ba kan se emma onyame nim se nua osi bo ma enti no kan se emma mo mbrɛ mo ho ase emma mo ala mu kunu se nua asafo ne den ebro ha so Kristo ne ho ase on dia me se no enti se bi di kan ba no do na den aba because e di enyini na wo me ne obema wo ti na wo say se nua o kan se otokopefo de identify etra sinse oba otokopefo a beden madol tu nyame nyansem no mo mbrɛ mo ho ase mo brɛ ho ase na odo no a o say Kristo di ma mo no na no aden aba Thank you so much. So for my better message, so far recognize me. I mean, Shlamo. Kakra na pesa me kaka ho. Dede wo ha no pa ahobrase asem aye kan ho hia. O ma yen kasa. Em say ni nyina na Yesu e dey compare no ho. Ade a edi kan say ene no we define what love is. Oba bia define what love is. Nti wo ko obia de mu a bema we wodo bema we wono bema we wodo bema we wono. Mama yen call the original what Yesu meant. Yesu doing so much in tina oja bibia gu ho. The bema no efiri na busua mu aja bibia gu ho. Edni tin bibia ahyemu epeja oba no ne abusua no. That is love. But here comes a year. Oba no is defining say kan say the way kosoro ha. Na say kan ye we say, na say kan we say nti wanya sa no nti no onya dan wuni do. Mama yen original one no so. Yesu ne ho nyina to wonti me pa cho man mu susu enka say say o yesei na say go say wanya say dia enkyere say odo. Ye do mo so much your original. Eno ho nti ene o hanom no. Amen. Amen. Yo mbacho habe di ni yatie pastor. All right. Obi amfa the Bible. Go Bible no quote here. Na yenhwem. Go hwe Bible no be ka wasem saa, but you obi asem na yeka. The Bible aka. Na yeka. Enti misremo a na jabo fa eye historical ibi o ha good. Ba o mo hye Bible no. When you canonization, se Bible mu de mo se yasia sa de ne pe. Bible mu de hin kra na ye mfa nkan ngoma we num timaka bisina de won mfa nkan because mo hu se na enya de beboa. Nti eno ye canonization. Enye se ye put two words together no. Line number 1 emrance line number nya no sir. Nti ofa Bible na bie ko Ephesians 4 etinum wa Ephesians chapter 5. Now, starting now, we have said we be cancer same way because verse I quote you Ephesians 5:22, and the has same 5 verse 1. Obin come say therefore be ye imitators of who? God. As what? Dear children. Verse number 2. Christos. And we catch a man as we catch a member. And it is the basis now they can assemble honey free. Walk in love. So your bar, so your bema, your Christo neno, sien be imitator of God. And do what? Walk in love. And see, and your bema sem, and your bar sem no walk away. But so much as say, and what was so I could do verse number 22 no. Now about says, wives, submit your to your own husbands as to the imitators of God in one was had what you have. So can Bible now can say yana twini boa. Was it a ma munya day? Yembre ye ho ase. Where the issue was submitting no. What say mo twini was it bre wo ho ase. Ase ani say we ho. Wo self na wo no bring it down. As I also say submit. The word in Greek, as I said, fall in line. Fall in line goes back to the beginning of the whole chapter. I just walk in what? Love. The same in a passage now, Peter can say submit to God. So you overcome the devil. Just say fall in line. Just so military term no issue.
So you are for honest, hey, everybody come on, fall in line. Now you honest one fall in line. You are not in line. And all Christians are supposed to fall in line with the word of God. They can say, be imitators of what? God. And walk in what? Love. And so bounce or catch yourself submit or catch yourself fall in line with the message already come ahead at the actually. And yes, what they can do be the Madia Mama and or the man Madia back. The context of the whole thing is o to biafo. Now we know the emphasis has say. Sanya Obano, I like Munina the Mokan be especially your can say selflessness is the key to what we are talking about in terms of understanding of love. And to be imitators of God by loving selfless love. Dear me, yawa until yes, you can once Matthew 7:12 no. Or see dear yama me a bemi debia. Menya samano. Enti sami me free abontia ba. Na nim kusu. Na opobiam na chia na busa ne sema me. Na die ne hawa. Oba no pesa sami susu me ba na sami susu sa na tia. Oba no out of love no onye debe. And to walk in love, then you made him out. What says, "So you're Christian, you fall in love and understand." They say, "Our minimum mommy home. I am in this relationship for that other person." Yes, Christ who obey we know. Yen obi say, "So yes, say, mommy, dear, Miss Mary, I want to or don't see." Yeah. And you're selfless that yes, you are she, but he came to die for us. Yeah, about Christ, yes, also born a send you ye be a baby, be a still was me the way. But one from one children, where the bay, unia way. So, Yamia said, be imitators of God. Or die, come on, some transcends everything. The fan who said, well, yes, no. I do everything for my wife in spite of. So I'm a mediane, and pastor dear, so after me, so I'm farmer me, and table dear, so I'm so. Amen. Amen. In spite of. And yes, she must do those things for me to love her. The none of nature. And you have an agape love. Or die, a moon, any should be, or die, the other person. Now we can say, I take my wife to work not because and Kamenya Kameda, Kamenya Kumpa, Kamenya Kamisu, and I do man. But it's time for the woman to go. I'm prepared to sacrifice. Mimi nano for the sake of that person. Amen. I wouldn't say, and if I ubako, after all, for Uba, I could do. No, but because of my love for you, I could do us some gym. We come back when I have self-free verse 1 now. About one baby, I would be a such a same one, unka and my baby, not my major baby. Or don't know what yes, more or the other, and no need to and more any acro. Amen. Come up and come a communifa. The man who do our country say about fall in love with this same messenger. Amen. Also for Yamisha, Yadasipa. Your bread, Madian Quavi, Missene, Yenina Yatiasie, or Yidi do Kunu, or Kunusu Edo, a Hobrasia or Donna Yadobo, and Siena Yenina Yakono, Yadia Sumjoko, and Nijioko, and Nija will fear Christo will fear. Enije wo fie Kristo mama yebekwa kodru ye wiase ya prepare set ye bia ye pese ya wade ye yi na Awurade betinam enu ntim se nyame beba na basa enu nti ye kunum so no mo no yen na hobrase de ye de bema mo odo no be free ya afiri ya se de sofo ka no na asomdue ene anije ebeba fie Awurade nhyira yen ene de dwumadie yenim se onyame abeka yen ho wabesra yen ye bisade nyina so ayama yen enti ye de tese twato okra na ye nyina ye de etu ye hofo brese somo a edikan tichemu aduonu eti aduonu wotwe tichemu nkono ebra na yetu Solomon efo na obedi ade ebra ya aheman ni ya ahene Awurade asem a wode ma yanwumre wose na wo me ba Solomon wagya Nyankopɔn ne fa wakoma mu ene wo kra ani so esom no na Awurade wose na Awurade paapai akoma emu nyina na wo hunu adwen
enyinaa mu sɛ wohwehwɛ no a wobɛhu no na sɛ wogyaa no a ɔbɛto watwene koraa momma yɛnhwehwɛ Awurade yɛbɛhu Awurade na sɛ yɛgye Awurade mu a Awurade asɛm sɛ ɔbɛto yɛatwene Awurade nka yɛn ho na wɔnsiesie awieyɛ bere mu na yɛnya ɔyere pa ne okunu pa ɛhyɛ no animuonyam ɛwɔ Yesu din mu nti amen. Ya ne tayi na sana ya kurati no ha na sai anya ne seed ne Mr. Mo mama na yanka amen kese ne nyame ase amen we de make na to dum na fi shaso ne kese hu se yapon nti de omuni se nyame ya dum na se free ha ya na bibia akọ na wie ya yi se ma mu ntimi emma mu dan nkosa akwa mu ntwa foto na semboa nti na ya ba nsha ma mo twa foto no e wo so nyame nyina ma ba ho amai na mo ne anti grace and ni kunu so aka ho say wona bogi say sa beta na yire chi kama pa o labo in spite of bibia obekọ Philadelphia kro ne beko na mo ne twa foto no ye wie no de a ye say suma e be suma nne no Yesu aduma de be aba na wie na say etimi akofie na wie se na opani kan nya de a e be ye wie program o china nwumre ene e be ha se ne asamba line no so 8 p.m. te dru ha na so ahye no so no aba na Auntie Grace be se me gina Philadelphia so nyina na mu na yeda wasie se o ma ho kwa ma nyame edu ye adwuma na otwe nyina mu nyina mo ne tua woni yesa nti amentie me ne papa o amen ti ma me ye ne yeda wasie pa na ukun se da na se ifi se ye na okaso ja o mo he ma fu nya adaje a nka nya de ebeyi ono so kan da bia se na otawachi nti ye ne agi se o kan ho san na o ba ene dei ebe ma yesumye afi ma nyina yi se da mo si de mo ye this week na kama pa mama na nye na day wonder monto aso saa na afi mo ma ehu se ma no motiase ti nyame hira no nkan ho etu adwumi wie ye bɔ mpa hira so a na mo twa mfoto no wie a Yesu adomo nti na oso na bra wie na adomo nti amen amen. See
Onyankopɔn tumfo yɛmpaebɔ nyinaa na yɛde adwom to akyerɛ wɔ no sɛ Awurade yɛnkwan ntumi nante o. Amen. Sɛ ɔne yɛ nante nti yɛsɔrɔ sɔ nsammerɛ mu den. Na ne yɛntu anammɔn. Nti yɛda wase wasɛm a wɔde abrɛ ɛnɛ da yi ɛne na wotwe mu nyinara. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma asɛm nya atenaeɛ wɔ yɛakoma mu. Na wadom nti ma ahoɔden sunsum ahoɔden a yɛtua de adwuma. Ma wo hyira nti yɛmfa nsa ketewa nso wo mu na ɛne nante na wotwe nyinaa mu. Yɛde frɛ ne yɛfie sambem ma ne yɛnhyira. Enti onyame ba Yehowa nhyira wo, Yehowa nka ho. Yehowa ntena anim nkyerɛw. Yehowa ɔmmea ɔso no ɔnhwɛ nhyira ngo so. Nhyira nka wo kunu, nhyira nka wo yere, nhyira nka wo mma, nhyira nka wo abusua nyinara, na nhyira nka wo nyame asafo. Nhyira nka wo pani nnɔkɔ bɛfiri nkyɛn akɔ Ghana. Yehowa ne n'anu ne n'akyi mfa no nkɔmmra. Na nhyira nka bibi a ɔkura mu nso a ɔno nso ɛntu kwan. Yɛda wase Awurade sɛ ɔma wo nhyira yɛ dea. Nti abɔ mpaeɛ. Ɔgyaa ɛna ɔbaa ɛna nyame susu kronkron de mu nti amen.